Abrantie bi a wonya mfie donu enson a woyɛ sound engineer. Yɛse yesusu sɛ wabɔ nipa bi pa sɛ wɔhena wada ɛwɔ tema mensi ne mu wɔmo enkum no. Tie ne yakwa akopie mu ɛwɔ court. Ho nsɛm Adom TV Kasee ɛtoa so. Ensemo abetodwa no eda ne di se asafo achagua asiedu aglo ya wotoso ensia wode saa subuo yi abono no wo sound engineer wote adanfo nenelumu a wotoso enan ya woye lomobiawe ya ewo adan traditional area ebusua panyini ene wosusu se anko wura yi epese wokum no na nia wonom edigina so ede subuo yi ebo wura nyina gina voice recordings bi a policefo eyi free ne mobile phone so a no wonne enipabonifuo bi etwetwe nkomo ebo wonom paa si wonkokum wura yi ya wo hye wonom bosesi wotimi kum nene lumu a wotoso enan ya obema wonom ga na sika no empem aduasa na bra policefo ekiri wura yi ebisa na no disem no ene wagitu mu se enokre se wono nene ena na ewo mobile phone so senti a policefo akire asafo achagua asiedu agbula wotoso ensia ya woboa wonom amwaye ensem ni mu enhwehwemu empanyinfo bi a wonom ewo adan lomobiawe ebusua mu ene amaniboni etwetwe nkomo ye krofo we a ye ka omo asemi sana minua panyin eka ye no 88 omo kun ni papa ena satret no from 88 ebe free that time no ewoma na ni papa ni nua a eye nenelomo the third ebe free m etnenelomo the third eye free mu no ena nenelomo the fourth a eye yohini a ye ni wo sesi ya no ona ebe gira na nan mu da bia every 2015 ye yesi ni ehini no 2015 or how da bia threat na sen asafoto a ebe koe no obi ko yes e na de no etuaso enti ye pese aban ebo ne hu ban maye na sana ye ne wo ho no asundwe e wo ye tem na ye nyina ye koye nim